Bonjour, bonsoir, chers amis. Voilà, on vous dit encore une fois, bienvenue dans notre cours de français. Na enuanom na yɛka kyerɛ mo ane sɛ for French education de woba so a na yɛsua wɔ ha biara no yɛ hobby saa. Na wɔbra na yɛsua French de gyegye yɛn ani no na yɛde sua nneɛma ahorow bebree nso a betumi aboa yɛn ma yɛtumi de update yɛn CV. Otumi aka kyerɛ obi sɛ at least yɛn nso yɛwɔ knowledge kakra wɔ French. Nti sɛ wobɛtumi improve me kora mɛtumi use saa knowledge no nso so de aboa ama bibia akɔ so pɛpɛɛpɛ. Na enuanom ɛnɛ dɛ ne yɛba bɛsua. Nea yɛba bɛsua ɛyɛ French professions. So when it comes to occupations and say jobs yɛpɛ sɛ yɛma hu sɛ French mu no yɛsan so no feminine ɛne ne masculine nso wɔ hɔ. Saa nti da so wɔ topic ɛyɛ feminine ɛne masculine ɛno mu. Nti ho ehia paa sɛ wohu French professions yɛtumi refer ɛde ma masculine ɛna yɛsan so refer ɛde ma feminine ɛyɛ bɛrima ɛne ɔbaa. Ɛho hia sɛ ɛno nso obetumi ɛho ɛno nso na wɔbra na wɔka ho asɛm no wɔhu sɛ adwuma wei ɛkɔma bɛrima, adwuma wei nso ɛkɔma ɔbaa. Ɛho hia paa. Na nea yɛka kyerɛ wɔ ne sɛ wɔ French professions yɛka ho asɛm etumi jobs and occupations ɛho asɛm no endings no ɛnyɛ baako so nti wobɛhu sɛ nea ɛte ɛwɔ masculine ɛyɛ bɛrima no ɛyɛ ɛsan so ɛyɛ different kakra ɛwɔ nea ɛte ɛwɔ ɔbaa fam ɛne yɛ feminine nouns ɛno mu. Nti ɛno ho na ɛnɛ yɛba bɛsusu ho kakra bɛma ho example kakra bɛtumi aboa ama what differentiate adwuma a wɔ English mu no ɛno de tumi yɛ bɛrima tumi ɔbaa ne nyinaa yɛ one word but woba wɔ French de a ɛnte saa. Nti ɛno ho example na ɛnɛ yɛba abɛsua. Na yɛwɔ ebi te sɛ ending words. Nti yɛde bɛma wo nyinaa no yɛ ending words and because of time nti yɛntumi ɛmma wo words na bebree nti yɛbɛma wo baako na ɛde example aka ho. To obra wohu no wohu ending words na to wohu sɛ we ɛyɛ bɛrima we nso so ɛyɛ ɔbaa. Nti when it comes to occupation you will be to say ending words end ɛwɔ ɛno yɛ masculine. Nti example to say paysan. Sa nti un paysan, le paysan. Na oba wɔ feminine ending ɛde ɛyɛ an. Une paysanne, la paysanne. Sa afei woba bebe te sɛ nurse mu nso a ɛno nso yɛ wɔ no bɛrima ne ɔbaa. Na endings ɛnde ɛwɔ ie bebree na no about 95% na no ne nti yɛka ne saa sɛ 100% because there were exceptions ahorow ɛwɔ mu. Sa last week no yɛka saa exceptions ne bi ho asɛm. Sa nti about 90-95% no jobs and say professions and with ie or French mu no ɛta ɛyɛ masculine. Nti example no bi te sɛ infirmier. Nti na infirmier. Afei woba wɔ feminine ending nso ɛno nso ɛnde with ie. Nti example so ne bi te sɛ une infirmière, l'infirmière. Sa afei yɛwɔ te sɛ un boucher, le boucher. Woba no feminine endings no nso ayɛ une bouchère, la bouchère. Afei yɛwɔ ending ebi nso yɛ te sɛ un vendeur, le vendeur. The feminine endings est euse. Une vendeuse, la vendeuse.
Afei sɛ yɛtoa so nso a wobɛhu masculine endings a ebi nso ɛyɛ iyɛ. Na saa iyɛ no sɛ yɛma wɔ example a ɛwɔ bi te sɛ un gardien, le gardien. The feminine endings ɛyɛ ien, la gardienne, une gardienne. Saa. Afei yɛwɔ endings no bi nso a ɛyɛ on, te sɛ un patron, le patron. Na the feminine endings ɛno nso yɛ on, la patronne, une patronne. Afei yɛwɔ endings no bi nso wɔ hɔ a ɛyɛ teur, te sɛ un acteur, l'acteur. Afei the feminine endings no yɛ trice, une actrice, l'actrice. Saa. Nti wei mu yɛ ending kakra a yɛpɛ sɛ wotumi master. Wɔbrɛ a wohu ɛno wohu sɛ wei ɛyɛ masculine, wei yɛ bɛrima ho asɛm na yɛka, anaasɛ wei yɛ feminine, wei ɛyɛ ɔbaa ho asɛm na yɛka when it comes to professions. Nti ne yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ wo nyinaa ma wohu sɛ wei ɛyɛ just few example bi a yɛde ama wo. Na sɛ wokɔ pɛ sɛ woka professions ho asɛm wɔ French mu de a, wei ɛne pattern endings a wobɛtumi afollow ɔde ahu sɛ wei ɛyɛ bɛrima anaasɛ wei ɛyɛ ɔbaa ho asɛm na yɛka. Na wɔbrɛ na yɛka ne saa no, yɛpɛ sɛ yɛma wɔsan so nte asɛm ahu sɛ yɛka ɛwɔ professions nso ho asɛm wɔ French mu a, endings no nso bɛtumi avary in many ways. Nti sɛ wofollow yɛn ɛwɔ video a yɛtwa mu last week no mu na wobɛhu sɛ yɛka ɛno ho asɛm. Nti ebi ɛte sɛ un docteur, saa, nti un journaliste, ɛne ne ɛkeka ka ho. Nti wei mu nyinaa no wobɛhu sɛ the same thing yɛsan so ɛka ɛwɔ ne feminine noun, saa. Nti yɛpɛ sɛ ɛkyerɛw sɛ ne yɛde ama wo no mpɛn pii no yɛmpɛ sɛ wobɛyɛ confused. Nti kakra a yɛde yɛ adwuma yɛtumi yɛde ka ho asɛm our everyday life no, ɛna yɛpɛ sɛ yɛnka ho asɛm na ɛtumi aboa wo. But yɛnkɔfa ne a yɛde yɛbɛka ho asɛm koraa mpo ɛmmoa wo ɛwɔ kwan biara so wobɛyɛ confused daabi. Nti wɔ French education so deɛ kakra na ɛbɛtumi aboa wo a yɛde twitwa yɛn ho wɔ everyday life no, ɛno ho asɛm na yɛka. Ɛno nti ɛbɛsi ha no yɛda mo nyinaa ase. Merci beaucoup, à bientôt et à la semaine prochaine.